Some shabisu, I mean, some shabisu. Minika wa fona mindi obetie ba asama mambe. Meyo. Asam ne show so na wontimi mpiem enka no. Se na ebe show so eku. Areho we nso eku sunsun. Sure se me kana afia de beche. Na de dwabo ase. Ba ko usukwana no na da ho. Bedura na da ho. Bedura na da na. Ese kuruma no mu obi ate. Na me da che he. Woka wasam kire me ho anaate. Se wonya gidie mu na woka wasam kire me ho anaate. Ho na me no kwadi nkomo. Hwan? Na ya riya o. Ana ya le ache dodo. Ko ho se me ko pepa na ho ana me ko mane duane na me ra ho me hu. Ye benti e na wo se basa. Mansa. Ja nsem ho no. Na wo obi a wo so ahemfi se na yare a wo de enkefa ho bai. Ye fa ma. Wo ya bisuani. Sebi na yiri mpo na wada na chi mpo no. Wanye de wo ye nti na wo betana ha be die ni so abeti awe ho se na yare nti na wo ra ho. Wonim de wo mu nti. De na wo mu. Wo ma ya de wo ka wa sa ma no aka na kra wonim ne wo mu nti. Ona wo se na yere kula ai meti ho ni shu. Na me na yere no. Osna me a osna me se kuruma afo nyina nim so ye na yere wate. Bube. Ensem ho bana gaza wasno sade. Ana no pa kire sei. Una me ka chiro. Aha. Na sha mbo so be ware me aka na yere hu. Mansa. Se mama wo kwan eni mi di agoro a na se wotimi ba mani be kan nsem kire me a. Enya sem bia na wo so obi a no keka kire me. Asema na wo ka kire me no. Se meme wo fa. Ashe wo bo se wale aha obi ani ha meme wo fa hye wo bo se obegwaro aka na yere ho hwe ma mega sem kire me ama ya meti ha yi ye wo nsem bi wo ha wo ka fa me wo fa ho amagye adi wo ka sa me wo fa anu nsam fufuo ehina emasa dumiensa magye adi wo ka sa me wo fa wawe akrante nam ade aye mpusu ama wawe nam da asen ma magye adi na se me wo fa eja na yire wo ho oba papa bi a wada na chi abefa wo abewale wo mansa tie emfa no ma ni agoro ameyo wo me say sabi no wo fa obewale kwa kana yire ho kwa nya wo ameyo na mama ka se wada so na egu abonte wate wada paso na egu abonte wo sikroma na wo sa na watwa ho abefem na hema ate o sabe sumbo ahimfi ho no mutimi nsumbo a ene wani suate e ka chem te me so me yo ba fun o ba mu ate se me amto no me yo ba fun o pianto ma ko ye da de wate amen kan chiro da bi o me kan ni pain ma se susu dua se yo wo fa a o ikruma hene me akosi amansa me ne chempena enti yare na o yare da ho no mi wu anka se timi nsunu chira ma ya moson na me njiwu na me nka ma ase mo nchira wo be pempem me makuti ase wa wale na yiri bosi na yiri no bobo na obosi na wai ana he man bodo obosi na wai ma me nka nsem wona nada ona ne me da me ne na hai wo huna nada jam o so ahụ made jam mansa saga enti ama wo hu wo nsuro sese ade na ye no ma me nka wasem wate ma nka asem ncho obomu chichi frinsi ase be ka cho se denche bewu a ni na chini mia na masechire mesia dua sensia e ka cho se me no wo fa shrimp na jene mada Mira akukọ mansa wa nkunu Ada na wa nkunu Ada from Pacho with the kafro Ana musuru muja ntimi ntuma boa no na suma afasa nke me fra no chimra so na me se wona tumpasa kakra moja akura de nipa bebre o ma akura bebre suru moja wentumi nkunu anya we de enti de na de nkunu nana mre abatan bi apata o de akwa ebi bitu bai adwene nse ne men wa na we ha ho za be kan we control no na mde ye na so wakante aho bi kura o ande ma fe
Nchuwa. Na. Ndi ya wo. Ozo wo. Obi nkwan bi abidi ya mpontu ya fa na nkwan ponsuro do. Ele nkwan plodo. What me aka atete ho. Odafo wantwi nanim. Na wani ntwi be ne wo. Akoko kum mema kora bibiri ntimi nkum kokko. Na jaza wantimi ne wanya bi dia ya se ne nyina yiputogu mehwegu ni asa kwanse kuye. De funu ja ne omen. No. Ntimi bi anso dan me. Hey. Eni na chese enchu. Pepe nchuwa. Na we use mami. O si abo no. Kantankra mo mres no. Ye di akono wo so bebe. Mate. What sambla ni die. Bene dey. Masa yankwa. Bana na we mu tese sibiri. Yankwa. Onyina bubogwa hinansanso. Ejana ntache sotum. Mani. Anoche. Tese wana asre no. Adwe. Hey. Anoche. Sabe we the wow hwe ase wo hu se we di ayen foto. So me twa sase ama wate. Ayen foto. Na nanom sabe ofi hu so nwan ye de no ne nam. Ano na ma me ho ye den. So wo hu. Piao. Anoche. Tina wo hwede yakoso nyina ho. Wo de woni to. Ate. Hey, mansa. Achuma mansa. Ana. Se menhia. Chocho boa o da hwani mu. Rere koto office kefu. Na. Se mi hu sa. Bi meni eni. Bi pata meni empata. Do fu ba mantem. So me hu se oni o ma me na ma me yes. Se mi hu bi meni eni. E bi kwa de kami tweme ni kamani na ni akosia. Na se ebubeni atibesotia. Na embeni ko makana si. Ebubeni atibetia ntokwa mpente mo. So bo ni tweme na misu hu di. Ibu ba ati ase. Ko asem so ati ase. Na me de sere. Afre chowam. Na nemo to de bia na me yam shishimi. To bia na me yam shishimi na me sure se. Oye bia no akohu ana akwakwati bi. Abeka no mensem kura gu me so. Na betwa me so afrekuru ni. Hwe. Wani betwa se esofon no. Ma men kan chiro. Sebe. Kusi oso obetati mpo ni mdika no wa koduru. Ise na me wa kama to hoyi. Wani esori bi. Me anka say. Se mi hu a ma de. Why bi o? Eno de fa to baby antwi wani tumi so no. So bi twa wo so. Ma de pa. Na mpa. Hwe. Na se woni mba amadwen aduro. Menanti am ndidi ndemo. Nye kokoti. Onanti ba ko ya. O da ho so ya. Menanti na misi. Na misi. Na Menanti na misi. Na misi. O patao. Adia na no. Ototi. Masa. Nani. Itu masa. Se yo nkunya yira hombe. Therefore. Wana wo so guna no ma hompe. Ba pragu. Si ya no me pese. E wa lo kan sense o ni bia wale ya wo yi di kan no. Ono bi ntimi fa ne kokoko dwabo ni we ni mo wale nkunya yire. Therefore. This is one person. Oba me busisi. No worry me akwa yiro. Na maye ma. Masisi mwasha me chacha. Na me do echi we dwabase. Na me jijigum. Na me jijigum. Kribiti wam. Yo. Ameni pecha papa. Ami suma be yo dishi konkunu kuruma no. Ma wale we wati. Nya fiafo me do ano ase. Me mo wi na e ba so wati. Me be jinti ada ase. Aba. Ne me mrengu. Wo ye den. Na me am yesi me se de me nyina ebregu. Woni mse se nsa tia.
Me go baby am dey see wo. If bona na no share me refi. Sese. O share me boss o basic akwa ahene mama show me tutu atatai. Bra ye bre nyina asabe. Muntini ye bre wo. Muntini ye bre. Na me so me mo hu so awale wo hene. Meye. Nti me na hiro kroma. Meye. Na ma ye ka pass ka ko ka. Ko kompetia. Ade acha me sai. De shansa. Ka kroma fo ka mo na. na. Sa pa bi say na ka hye so. Tomro si. Na oba na yere. Tutu tata. Ngama yonkofo. Ma fa fo mo sire mi nyina fo mo na okuri. Na ne da de omo na. Na se so agya boss. Yay! Wo. Semenjia. Adeu. Aba. Mese makonya no amakonya na peja. Ye wo ye men o peja konya no. Peja konya. E konya na koso. Ese do vitri wa be da. Otomosi. Vitri wa e bi kono. No ma he kwabreku a wote ase di ayo. Adeu. Masa. Ma oya mo nshuru. Ma ya mo nshuru da cha kana. Sese. And how the sad ye way see me. Wo We na kukudu ndi. Me ka asem no kra kire wa. Se wo nya daja na se me nya daja mauda. Metimi akohia na anyame ya na dom na hotom. Na afre me aba ne dem ho no ne ye nioma na ata ho no na hwe ni sade. Ka bi nse na no. Ugina so pa. Enti woni ni dis agro no nsuro. Se debi se bia ye chewa de beba ne de besi nsuro. Ame wa sempa de me say nsem da na aka gumaso ene bo sha na hyehye me no no ti na da ho no nyina me nsunu guje mu no se wona na afrim na me mfasa ama na no mfasa ama na se na afrim menim se de besi me guaso okuro mu de akwali se mitu bata se de be me bia ba kuro ma so be wale me amese obi ka so be wale me amese ye na be ba amese nyina e wa ase kire nti asie nie. Mansa. What the normal go atade mo jiade. Afena ma tiase ye. Say adwuma ketwa na me yere sa. Adwuma de wo ye adwuma. Mr. Penny be wo fa de. Wo yi senkwa o. Ani tie. Sa de wo ye koso srew. Me a waka kire mi. E mo da sani bia so nti. Me na me be bo ano kora. Be bo ano akantam kesi aguso sa asem be to abonten. Ame yawo. Menya kwala. Sro. Menya kwala. Matepa. Ni twa no so. Asam no yenko ne fa etoso mi so waka wo de awie fa etoso ba ko. So do de nam. Me so me de nam. No kra me de ne de enhye danye asem bia gidigidi sa. No. Na we de eye eyi. Madam Adom. No kra ni nyame ni mo ni. Adom your baby. Ba na yo. Me ni chino ho. Me tona kasa firi makoma mi mitrim ni nipa dua mu nyina. De atense minim se me nua wura ena waso ware. Te musio. Na me soma be do Adom. Ya kono bone. Enya kono bone. Akono bone na aba mu. Akono bone pa na ya si mu. Na wa ni twie kete se wa anka se wo nua wura. Onu anka sa na mpena se ya na se ni ira wo be ware no. Na wo be ka chem se wabudu amana na wo pa kire den. Since one twa so wura ni kuruma. So wo di twa. They say ni o bibi no mokoye o mbesa ba. Ya wa twen mi hu de menye. Me padom. Me peno. Na. Bibo. Yeki kama fune kama dan poeti mi asa chira ka kire ne de. Mintimin kai. Na so be ma yo no yere say. Ye be ma de ne nso nsibu wa me kan na misuro. O tra get me yo ne ma sa ba ya fa. On say intina me no susu mo say inti si nka menye ne dai. Me mompia na say Adom die. Me ma na sam so sisia na emfifiri etime ma ayi aba no so. Ma bra hu ibia. So say afa de obi ayi. Asem bisa fo bi asem bi punu hu. Me padomo. Papa. Me pen papa. Ene amewe. Eti na say. Me ankasa madam fo adom. Na nkomodi diem ne kasa yem no ankasa be mate se wa no opi. Sa?
na me say asem minti na wura de kobo so a wote ase o so no ne da so kwa so bo ware be ma tenten o ne na ma odi ne chi ase be ma nie odi wachi wo fa hye bi ase a o se me kunu nie nya betwe be ma bi asa ene ye wo me fata o me so sa oba wote sa na me pe o oba ni mu du kakra kokko kakra to no puaba to no ahurihuri na tweaba to na twen to na pagya no mu anse to na ebi o ha adawi anse wo penamo me penam renam see you soon ameo to na puaba sa no anse asa ono wo wase ono awo asa on pe me de ni wo de ndi mo ti adodo na ase I say bisa no muna mere I say wo so no hona no say mo na me afaboso na meka se kra ono kra se kra ope na on fa maya ono ntimi fa nwoso wo afaboso e de me mo kokodo nfaboso de baboso ya me twetwe na ba na de aboso na me so se onim de metimi ye ya me kansem de gu na sumu na sum takra se ya o kai o de beto so ama se de wusiti wetima bo wani ama na na hwe a e de na ntimi nye ni kanjubia trasona mesro trasona yanko na ko ma sempan makacho ni kanjubia adam yakwasia trasona yanko eni na etinam o tinam o bemo o bema o ya bemo ya baby o ya bemo so tinam no eni obenya na mare Yeah, we are. It's not just war. We are one another. Chonho na yo dwumadie di. Yo dwumadie kese e da yanim ti chonho ma yakwane ma yenkoye baabi. Na so ni nipa kura me so me ye. Ya wo kasasa. Ye wo ye. Ade. Ka wono tu. Enya nwa no ma nkwane se mi ndika ne. Ni ndia me ye. Monsa mo chimpo. What ye won? We are hwane. A wo kasa ho sa no. Bang. Hello, let's show Kano. What was the walk? Or what? Self a one be. So won't be. You may. For about it, you me. Okay. Dikayo. So so kwada ha. Na so kwada he. Dikai ni yanko ni enu achi. Dikai. Ha. Owa. Se wan ko. Se meside. Madie ya show wo ma no so amana pai no. Kwade eni wachi. Wo so hu fom. Wana no ma kire kwan. Eti yanko. Barrim. Barrim. Benyawa ya se so a ka bebe hu se bajim afi be hu se bepre no ye na me nkwane bere ya ba nwu bi o ye na me nkwane bere me ade ora aya he mu yanko wai Did you hear here? You to us on I sign. Let me tell you about something. Mommy, Uncle Fabian, and I'm actually. Ha and no call her for years. I'm quite a man. I don't mean a kusiba could be a nessa. No crime to try Jane in no kugu hunting. Why worry? We free her. I feel now quarry. I said the way you obey your mamma. Another. Kononia nam, Kotua, no one if you try no worry. Okonawinya, no if you try no worry. Says aha, Yanka, who now will no go her and does what you do, Kuja. Sunny, we say I'm a bucker. And look on a man who I hear you know. We're in under.
Ana nkomo kakra wo ho. Nsi ada no me no di nkomo ma me ti asese. Se okokuru akuru wura. Kuro bia wura ande. Ana bibi obehu no kuru mu hono no. Pese obe ohwehwe ade kro. Ahu se eda ho anya obi dia. Pintima asase na ho kwa. Yo ka visa, Na aso tenteni titi ni se. Mahu awura bi. Ni ho yam fe. Ewo kurom ha. Mi so mi ni yire de. Na kan pese mi vese e find out. Rabe no. Mansa. Yenye mansa. He. Awo dia de shepe na ope. Ana. Ba so dia. Dabi me de na say mansa de wa ni so me na di agora firi nkwara bi. Se nka me pa nka na so ne nam ho. Ana ode for dia. Oh dabi na so de for dia wo yire. Enye sa na me ka. Na me pa kire say ye de ade shepe na wo so wo pe. Na je so wo be pa da na de shepe. Nana, esse ade de o mpanfo nyam na mukase prokunam ye we ne de. Ye we ne show so. No kre. Ana wo saka ba ku se wo be we so yiro ho we de sade wo. Ba we yiro ho we de sade wo. Enti o pe de sade wo. O pe de adore sade. Wo fu krom ba ya be du krom ha no de sade wo na ade obehu yi. Ana. Na mo ko se wo yo pompo a. Wo ye kompa a kompo ye ne kese na wo kasa na yo